Yo, abusuafoɔ yɛbɛ mo akye na yɛama mo akɔ aba. Awurade adom yɛda so te nkwa mu. Na sɛdeɛ daa yɛsi yɛ no na yɛaka sɛ wo nkyi deɛ, deɛ ɛwɔ sɛ ɛhinta na deɛ ɛwɔ sɛ wohu na yɛde ɛbrɛ wo. Na ɛnɛ me ne Odiyifoɔ George a yɛ a dodoɔ no ara frɛ no the Oracle Papa ɛna ɛnɛ me ne no ahyia yɛbɛdi nkɔmmɔ. Na ɛnɛ yi nneɛma pii na ahinta wɔ yɛn akyi. Tete no na yɛn nananom tumi ka sɛ gyidi, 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 gyidi asɔre, gyidi, ɛyɛ gyidi, ɛyɛ de adeɛ, adeɛ a yɛfrɛ no faith no. Yɛ a na yɛhu no sɛn? Ɛnɛ nsɔre bebree wɔ hɔ a yɛdi akyire. Dodoɔ no ara na ɛka nsɛm sɛ ɛnɛ gyidi asɔre yɛ asɔre bi. Ɛyɛ asɔre bɛn? Ɔpanin kɛseɛ yi a ɛnɛ yɛne no bɛdi nkɔmmɔ yi, ɔrebɛkyerɛ gyidi, deɛ gyidi tumi yɛ ne deɛ gyidi mpɛ. Ne nyinaa no yɛ wo nkyi. Nneɛma ahinta aka yɛn akyi na yɛrekɔ. Kae sɛ me din de Adu Eric, wobɛtumi afrɛ me Pɔpɔ. So ɛnɛ me ne Sɔfoɔ George, ɔno na ɛyɛ me guest ɛnɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ. Mesrɛ wo ka kyerɛ wo nua sɛ ɛberɛ aso sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ wei yɛ nkɔmmɔ a ɛyɛ sunsum mu nkɔmmɔ a ɛwɔ sɛ yɛdi na me ne wo yɛte yɛn ho ase wɔ ewiase a yɛte mu. Enti ka me ho na yɛnni nkɔmmɔ yi. Sɔfo, akwaaba. Yeah, bro. Yeah, Pakyɛ bro. bɔkɔɔ deɛ. Adom. Ɛde nti yɛfrɛ Oracle Papa. Oracle Papa no a nnipa de afrɛ me no yɛ m'ani na ɛkɔ akyiri no. W'ani kɔ akyiri. Sɛdeɛ mesi hunu adeɛ kɔ deep no. Ɛna wɔn sɛ wei deɛ oracle, wei deɛ oracle, wei deɛ oracle. Oh, okay. Okay. Ɛna afei obiara yɛ consultation a ohunu deɛ ɛkɔ so wɔ ne wiase asetena mu biara, deɛ ne nananom, deɛ atwam dada, deɛ asi nnɛ, deɛ ɛrebɛba, nti na wɔafrɛ me Oracle Papa Abanaka. Nti wo deɛ w'adwuma ayɛ sɛ wohu akyi, ani, wohu. M'ani hunu akyiri. W'ani hu akyiri. Yes. Nti na sɛ yɛ ani yɛ kita nyɛ bi na kita wo. Dabi dabi dabi. W'ani ne hu akyiri. Sɛ mo deɛ mo de hwehwɛ hwɛ wiase nneɛma. Ba wo deɛ wode hwɛ deɛ. Sunsum mu nneɛma. Sunsum mu nneɛma. Sunsum mu nneɛma. Ɛna wohwehwɛ nko ara. Na mehwehwɛ. Nti ɛnɛ yɛnya wei wobɛkyerɛ sunsum mu asɛm kakra. Mate. Okay. Abusuafoɔ, odin ankasa, w'ankasa bɔ ne sɛ ɛno a. Me din no de Odiyifo George. Odiyifo George prɛko pɛ. But deɛ yɛde woo me deɛ, me din paa de Kofi Amoako. Kofi Amoako. But Odiyifo George na nipa de nim. Odiyifo George no ara na Ah, obiara okay. nim. Abusuafo, yɛne Odiyifo George, the Oracle Papa ɛna ɛnɛ yɛne no di nkɔmmɔ. Aha ayɛ Adom TV. Yɛdan yɛn ho aba na ɛnɛ sunsum mu nkɔmmɔ ɛna yɛbɛdi. Na ɛnɛ yi yɛka sɛ sunsum asɔre a, sunsum sɔre, sunsum sɔre no, sɛn na ɛsi teɛ? Nsusuaeɛ bɛn na ɛwɔ yɛn deɛ mu a charismatic churches a yɛkɔ yi, deɛn nsunsuansoɔ bɛn na ɛwɔ mu? Um, yɛ a na bebree no ara ka sɛ sunsum asɔre deɛ yɛbɛyi asɔre ne nneɛma nneɛma. Ɛnɛ panin yi yɛ ɔsɔfo kɛseɛ paa a wayɛ adwuma no akyɛ. Yɛanya ne deɛ na ayɛ sɛ ɛnɛ nkɔmmɔ na yɛbɛdi na yɛahwɛ ne nkyi, baabi a ɔfiri yɛ a ɛnɛ Nyame ayɛ no adom a wabɛhwɛ wabɛduru baabi a waduru yi. Odiyifoɔ yɛnhwɛ w'akyi ɛ, ɛhefa na wo nkyi firi, wofiri he? Yoo, Odiyifo George yɛ, ne maame yɛ Mfantini ɛna me papa yɛ Bononi. Okay, wo pa, wo maame yɛ Mfantini ɛna wo papa yɛ Bono. Ɛyɛ Bono. Oh, okay, okay. Nti na sɛ ɛɛ wo nkyi ankasa yɛ Mfante. Yeah. Na wo tena hɔ kakra? Me tena hɔ kakra. Mfante kuro bɛn so? Agona so aduru. Agona so aduru. Oh, okay, okay, okay. Ɛna um, ɛhefa na w'ani firi yɛ? Wokɔ sukuu wɔ he? Me bɛkɔɔ me kɔɔ sukuu kakra wɔ Mfante. Na me wie elementary no, ɛna me firi hɔ ɛbɛse kɔɔ me papa hɔ. Nti me bɛkɔɔ eh, Sunday school wɔ school no ankasa me starteɛ no me brɛe. Me brɛ paa ansa na metumi awie form 5. Okay. Because na sunsum no wɔ me so nkwadaa bere mu. Na mewɔ 12 years. Na sunsum no kaa me. Okay. Na na me ma me, me vision nyinaa ne sɛ mɛkɔ school. Okay. Nti me fɔɔ so yaa ma mekɔyɛ common trans paa sei na wɔde me kɔɔ senior school. Saa tam na school bi wɔ Dakoma Junction. Yɛfrɛ no Gyampi School. Okay. Ɛhɔ na me startee. Mekɔɔ school no one year pɛ na sunsum no kaa ne ho. Mantumi. Nti wɔn ba bɛhwɛ na mete asɔre fie na wɔn bɛfaa me. Nti mekɔɔ Sunday schools mako mako 5 ansa na mewie form 5. Okay. Nti Wokɔɔ mewie mako mako 5? 5. Mekɔ ha, sunsum no ba, ɛka me saa mentumi ntena. Wɔn bɛba na wɔba na wɔn akyi na ahwehwɛ me ara na wɔn abɛhu me. Nti wɔn bɛfa me ba a ɛbɛkɔ no na me nneɛma nyinaa nkurɔfoɔ afa. Nti me wiee me force me yɛ ya ma afei the last ɛyi a mede kɔ pie wɔ Agogo State College. Okay. Ɛhɔ na mekɔ wie form 5. Okay. Nti wo last school akɔ yɛ Agogo, Agogo State College? Agogo State College. Ɛhɔ na Me wie na mekɔɔ Koforidua Pope Jones. Okay. Sixth form. Sixth form. Ɛhɔ na me wie sixth form. Oh, okay. Nti wo wie no wankɔ biom? Me wie yɛ no mankɔ biom because deɛ na ɛkɔ no. Ne nkɔ. Ka bɛyɛ abɔdam. Oh, ka sɛ sunsum ba yɛbɛba hɔ na yɛabɛkyerɛ sunsum yɛabɛte aseɛ. Nti no um, yɛnhwɛ ade kakra bi na yɛnsan mmra sunsum asɛm no. Um, um, wokɔ sixth form ne hwan hwan nyinaa na wonyin no, abrabɔ mu before sɛ woayɛ sɔfo kɛseɛ yi, nkoraberɛ mu, wobɛka adeɛ baako a woyɛeɛ a ɛdi wode bɛtu obi fo sɛ anka wosan yɛ akora bi anka wonyɛ because ɛnɛ woyɛ sɔfo kɛseɛ. Ɛɛ deɛ mɛtumi atu nnipa fo wɔ ho no sɛ me mesua no ankasa no na na sunsumsɛm no ne yɛfrɛ no sɛ nyamesom agye me ti okay. Nti nneɛma basabasa bi manyɛ bi okay. Nsanom, ɛma asɛm. Manyɛ bi da. Wii nom. Menyaa 27 years ansa na mefa baa. Oh, okay. Okay. Wonya sɛ w'ani fi yɛ. Yeah. Yeah, ah, okay. Nti no, eh, yɛnhwɛ adeɛ. Eh, ɛnɛ nkɔmmɔ a yɛbɛdi no yɛ sunsum mu asɛm. Nti wokasa wo se sunsum mu faa me. Ɛnɛ yi sɛ obi rehwɛ me ne wo mmienu a, eh, eh, woka sunsum no a yɛnim ade korɔ. Ɛfaa wo sɛ sɛn? Ɛde mframa na ɛbɛfaa wo? Anaa ɛyɛ bayie? Anaa yɛde ade? Sunsum no yɛde ade a? Ɛnyɛ bayie. Ɛyɛ angelic power. Abɔfoɔ sunsum. Ɛne sɛ, ɔnsɛ kɔmfoɔ sunsum ka no, n'akɔm, ne bosom ka no, meboa. Ɛna me me nso me deɛ no, ɛyɛ angels na possess me. Angels bɛn? Angel, nti me angel panin a odii kan faa me nkwadaa bere mu no, na ɔse yɛfrɛ no Michael. Wo angel? Angel a odii kan faa me, me nkwadaa bere mu 12 years no. Michael. Nti me maame no sɛ mewɔ hɔnom saa mesɛ mohwɛ Michael Michael sɛ ɔmo ka na mesua ntumi mentumi nkyerɛ ɔsɛ mohwɛ Michael Michael mesɛ meka sɛ Michael Michael na egyina hɔ no nti ɔsɛ mesua no ne ɛmo me wobɔ me sɛ pɛw wɔsɛ woyɛ amɛma wɔ wabɛka wo wohu dɛ ɔwɔ firi wura mu ba nti school teacher biara na meyɛ meyɛ so quiet dinn menkasa me maame koraa sɛ wɔbrɛ paa ansa na medidi ɔde me nantee na menidi Ɔbɔfoɔ Michael na ɔyɛ nipa? Ɔyɛ spirit. Yɛ a na wode w'ani hu no? Me deɛ na mesua na mehu no. Na hu a na ɔte sɛn? Ɔyɛ ɔyɛ bɔfoɔ bi ɔyɛ ɛ image bi spirit being bi a ɔhyɛ atade fitaa ɛna ebi wɔ hɔ nso a n'atadeɛ no yɛ colours colours ɛna ɛhyɛ no ɛna tɛm biara a mehu no biara na okuta ɛ sword ɛna ɔwɔ ataban. Nti mehu sɛ obegya ne n'anim yɛ gya but menyini yie no mentumi nhu n'anim because ɔn sɛ wonyini pɛ nipa wokɔ mfomsoɔ mu mhm. baa mesua no deɛ na menim bɔne biara na menyɛ bi koraa da nti no time biara no na ɔba a mehu n'anim sɛ ɔni sɛ ɛrekadu Michael no ɔni na mehu no but sɛ ɔba a n'anim nyinaa yɛ gya meda so hu no nti ne gya no mentumi nhwɛ nti agye sɛ mede m'anim butu fam na ɔne me akasa ɛnyɛ wei seesei na ɛba seesei na wasan kɔ Wow. Ɔbɔfo Michael no. Michael. Oh, from Krabrem to 12 years no. 12 years up to date. Up to date. Yeah, ɔyɛ ɔbɔfo a ɔsɛ ofiri he. Ofiri Nyame, Nyankopɔn bɔfoɔ. Nyankopɔn bɔfoɔ kan ofiri soro. Nti wo ne ɔbɔfo Michael na ɛyɛ adwuma? Me ne Michael ayɛ adwuma saa. Meyɛ, mesua ne deɛ. Me ne Michael ayɛ adwuma but yɛde me kɔ nteteɛ, mewie school no yɛde me kɔ nteteɛ kakra no a, Wɔn se sɛ asɔfodie no a medi no yɛde me kɔtenaa odiifo panin bi na ɔyɛ Nigeriani, Prophet Oseni Ojolape, na yɛde me kɔɔ no nteteɛ wɔ ne nkyɛn. Saa tam no afei na na manya 16 years. Okay. Nti ɔtetee me wieeɛ no a, ɔguu me ngo a me starteeɛ a mebɛyɛɛ nyamedwuma. Me startee sɛ meyɛ nyamedwuma no a metena ase no deɛ 38 years ni. 38 good years. 38 years ni. Nti Michael deɛ, sɛ me ne wo te hɔ seesei a sɛ biribi sɛ ɔbɛtumi aka akyerɛ no maka akyerɛ wo. Ɔbɛka akyerɛ me sisi a na maka akyerɛ. Ɔka twi. Ɔka twi. Ɔka borɔfo. Kasa bi a ɔbɛbisa asɛm bi a ɔka. Ɛna ɔne me anante to the extent sɛ wakɔyɛ te sɛ me companion. Woda anadwo a, woda wo bed so a, ɔtumi bɛtena wo nkyɛn. Na ɔne odi nkɔmmɔ, ɔde odi nkɔmmɔ wie a na ɔkɔ. Yɛ a ɔsɛ ofiri Nyankopɔn na ɛbaeɛ. Ofiri Nyame kan. Sɛ dua no aba na manhu dua ko. Sɛ ɔmfiri Nyame a, nka mɛyɛ nsɛmfo, nka me ne yɛn nyinaa bɛyɛ basabasa, mɛyɛ nneɛma bɔne. Enti ɔbɔfo ɛ ɛ hmm te sɛ wɔn a wɔafrɛ ɔbɔfo Odiyifoɔ George, enti sɛ wode ma ɔbɔfo Michael na ɛyɛ adwuma yi, na woyɛ nipa yi, ɛdeɛn ɛdeɛn na nipa mfasoɔ bɛn na nipa nya firi wo hɔ? Nnipa mfasoɔ wɔn nya firi me hɔ deɛ bebree because Michael no wɔn sɛ wotie ne history a, wɔyɛ wɔyɛ striker. Sɛ yɛyi eh, Metatron firi hɔ a, Michael na ɛwɔ hɔ. The greatest and the highest angel no, yɛfrɛ no the meta, yɛfrɛ no Metatron. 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 Nti Metatron firi hɔ a, Michael na ɛwɔ hɔ. Wɔn sɛ Michael na ɛbɔɔ eh, eh, Lucifer. Ɛma wɔn bɛtɔ asɛ ɔne eh, yɛfrɛ no sɛ na n'apamfoɔ bɛgu asase yi so. Wɔn na ɛpam wɔn bɛgu asase yi so. Berɛ a Daniel bɔ mpaeɛ ara srɛ Nyame sɛ ɔregye biribi a bɔnsam bɛsanka abisadeɛ no wɔ wiem no, Michael na bɛgye adeɛ no firi Persia mmapɔmma ne nsam de brɛɛ ma ɛɛ Daniel. Nti wɔyɛ angel a n'ani yɛ den. Ɔtumi biribiara yɛ nti nnipa nya me nso mfasoɔ bebree. Mebaa Asanteman mu ha koraa mfa nsɛ 21 years ni. Me nananom mentumi nkan. Ɔmo a Nyame afa me so ama ɔmo awo. Ɔbɔfoɔ ma Kenneth ɛnam ɛda wɔ ne ba ɛna deɛn biom wo like ɔyɛ dɛn mepɛ sɛ ɛyɛ real Obi yare. obi hwɛ wo Obi yare. na ebi a ɔhwɛ wo nkyini sɛn a ebi a ɔbɔ yɛne ɔbɔfoɔ Michael di nkɔmɔ yi deɛ na sɛ ɔbɔfoɔ Michael bɛtumi aboa yɛn me nso mewie a mede m'adesrɛ bɛbisa wo. Biribiara hia wɔ ateasefo asase so wopa fa bɛ fa bɛ challenge. Bɛto challenge. Anyɛ yie a, fa me to social media na bɔ dawuro ma obiara nka sɛ huu sɛ ɔnka hwee. Sɛ ɔbɔfo Michael, nipa bi a ɔhwɛ me ne wo mmienu sisi ano, adeɛ bi a ehia yɛ no. Adeɛ bi a ehia wɔ wiase biara. Sɛ yɛbɛka kyerɛ wo a. Wobɛka kyerɛ me na me invoke Michael ba na meka kyerɛ no sɛ nipa som ɛsɛ wɔsi sei wɔsi sei wɔsi yɛ sei yɛ sei yɛ sei mede maa wo ara pa ne dɛm. Nti time bi a ɔfrɛ no bi ɔba. Time biara aha koraa mo tete bi a nyɛ mo na mo nte mo ho. Ebia anadwo woakɔda baa anaa woayɛ nneɛma bi a wo ba fi wɔn ho a, ka mɛtumi afrɛ no seesei a ɔbɛba. Wobɛhu sɛ ni ogyina ha ti gya brɛbrɛbrɛbrɛbrɛbrɛ. But wontumi nhwɛ n'ani nti ba nsa ɛsɛ ɔde wo moma butu fam. Nti wofrɛ wobɔ nnwom ansa waba anaa? Eh, dabi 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 dabi. Mefrɛ no. Ɔho, sɛ wo ne obi nante kyɛ a, wabɛyɛ ɔnyɔnko. Te sɛ wo. Yɛbɛtumi de biribi asi yɛ so. Ebia ɛhwerɛma. Nti me no mewɔ hɔ a na wote me hwerɛma pa a, na sɛ mefrɛ wo. Anaa wowɔ fie na ate sɛ mebɔ hwerɛma a, na ɔsɛ saa hwerɛma wei deɛ ɛyɛ odifo George a. Meboa. Anaa bi a wowɔ fie na mebɛgyina hɔ anaa wotwam baabi na ate sɛ mabɔ me nsam na nsɛmbɔ no bi a mebɔ no ayi bi wote yɛ ahu sɛ ɛyɛ fe na ɛyɛ fe mo. Ɛnɛ sɛ bohu sɛ asomasi na ɛwɔ hɔ. Asomasi na ɛwɔ hɔ. Nti saa na akɔyɛ. Saa na ɛteɛ. Oh, okay. Afei na mate aseɛ. Nti yɛbɛdan yɛn ho aba na yɛahwɛ but ayi sisi a ɛdeɛn paa na woda nso wɔ asɔfoɔ no nyinaa mu? Ɛdeɛn na wotumi yɛ a Ghana asɔfoɔ nti ebi ntumi nyɛ? Because wo ne ɔbɔfoɔ Michael yɛ adwuma na ɛsɛ ɔyɛ power. Me no, mentumi nkɔndɛm obi. No, menka sɛ kɔndɛm obi, but me se deɛ na ɛda wo nso. Deɛ ɛda nso wɔ me ne bi a asɔfoɔ no aka ntam ne sɛ, adeɛ bi a ɛbɛba me nan so biara, Nyame adom ɛyɛ yie, Michael nti. Adeɛ bi a ɛyɛ sunsum mu adeɛ biara. Yareɛ. Oh, yareɛ deɛ saa ayɛ te sɛ deɛ mesɛ nsuo de agu m'anum. Yareɛ. Yareɛ. Akwantuo. Akwantuo. Sika. Awoɔ. Awoɔ. Sika no me memfrɛ sika. W'adwuma na ɛnkɔ so. Mɛboa ma adwuma no akɔ so. Okay. Maki adahoroma. Maki Mede akwankyerɛ bɛgu akwan mu. Nti wobɛhu sɛ adwuma no ɛkɔ so. Nti adwuma no ɛkɔ so no, ne sika ɛba. Okay. Okay. Ebi a na honhom bɔne bi Okay. ɛna esi adwuma no kwan. Nti mede sunsum akadeɛ bi ka wo a, na honhom no atwe ne ho. Na Michael power no, ne gya no abɛdi w'akyi. Okay. Nti obi ntumi mmɛsɛe w'adwuma bio. Okay. Me me deɛ no no. Ebi obi nso obi nso ɛta yare yare. Ewuo. Owuo deɛ ɛne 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 sɛ nyɛ wo nkrabea wuo na ɛyɛ abayifoɔ anaa atamfo na ahyehyɛ deɛ a, pahyew ɛbɛyi wo ɛbɛyi afiri so seesei ara. Anaa ebi a mepɛ bammɔ. Sɛ ɛbɛyɛ a abayifoɔ nku me, anaa obi nkɔto me aduro, anaa obi nkɔbɔ me dua ma menwu. Yɛyɛ akwankyerɛ ma na wadware, na mama waka deɛ bɛgye kɔ. Seesei ayɛ adu seesei sɛ asɔfoɔ mmom na ɛba mɔ. Asɔfoɔ na ɛdi mirika ba saa. Asɔfoɔ no mmom ba. Baa na na asɔrɔma no deɛ egu hɔ. Ɛsɛ asɔrɔma no wɔn wɔn agye aboro so. Nti asɔfoɔ no wɔn pɛ ni. Na ebi wɔ sɛ ɔpɛ angel bɔfoɔ ne nanante. Wotumi ma bɔfoɔ. Yɛbɛyɛ invoke sɛ obiara wɔ bɔfoɔ odi n'akyi. Nti wo sɛ wo sɛ ɛwɔ da bɛn? Meyɛ high TV so. Okay, nti ɔkra da no a yɛde wo wo no, ah. mɛhwɛ ɔkra no bɔfo a ɔyɛ saa adwuma no saa eh, da no. Okay. Na ma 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 invoke no. Nti me invoke no wie a ɔde subordinate, ne subordinate bɛba na ma invite na ma ma invoke no da ma wo. Nti mɛma wakadeɛ ne akyiwadeɛ na ma kyerɛ sɛ follow saa instruction wei. Bɔfo no no bɛyɛ adwuma saa wogyina altar so na ogyina wo nkyɛn. Wei ba wo ka wobɔ mpae ma na na ɔkasa kyerɛ wo. Wei yɛfrɛ no Kofi Amoako. Wei deɛ na ha no, wei na ha no, wei na ha no, wei na ha no. Na wama wo akwankyerɛ. Woyɛ maa no a na ɛda mu. Wow. Na me me dan me ho aba na ma bisa ɛdɛn nti na nansi yɛn asɛ nansi na asɛ mo yi mo ti because na na wei nyinaa wayɛ wosi wayɛ adwuma 38 good years. 38 years. Ɛnso Ghana yɛn nte mo nka. August 28 yɛ twam yɛ na 38 38 good years. Ah uh, Odifo, um, before sɛ mebisa wo question no wei saa de wei ɛyɛ deɛ ɛyɛ deɛ. Wei. Ah, ɛyɛ ɛyɛ me me wand. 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 Ebi frɛ no rod. Rod. But ɛnyɛ rod, ɛyɛ wand. Wand. Aye. Okay. Ɛyɛ dɛn? A W eh, W A N D wand. Okay, wand. Ɛno na Awurade frɛ Moses a ɔde maa no no, poma. Okay. Nti Mose wei na na ɔde Nyame gyina so de yɛ nsɛnkyerɛ ma no. Okay. Aha. Nti wei no, mentaa mfa mpie. Okay. Agye sɛ Sɛ wodi agorɔ seesei a na mebue m'ano ka nsɛm bi na mepagya kyerɛ awia seesei a, wobɛhu sɛ light no gigigigigigigig na ɛtete awia. Wei no? Yes. Nti yɛntaa mfa mpue. Na wobaeɛ no, ne kura me a mede yɛ adwuma wɔ dan mu nti na mede apue no. Yes, saa na ɛteɛ. Ɛyɛ wand. Ɛkwan bɛn na nnipa honhommɔne fa so ka nnipa? Honhommɔne ɛha nnipa wɔ ateasefoɔ asase yi so especially bayie. Da bi ayɛ a meka sɛ ɛnyɛ demons na ɛha nipa o. Mhm. Demons tete wura mu, tete nsuom, tete abotam, tete nnua mu. Wɔn kora wɔn ho tɔ wɔn. Wɔn ha nipa. Dabi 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 wɔn ha nipa. Agye sɛ obi de wo kɔ kɔsam a woma no. Na sɛ ɔno ara se ɔbɛhaw deɛ, daabi. Ɔne nipa ne hwee. Daabi, daabi, daabi. Ɔno koraa no, ɔpɛ sɛ obi mfrɛ no na ɔmfa no nyɛ adwuma no ɔmmoa no. Sesei koraa nyɛ Michael nko o. Michael atumi atwea angels aba ama sɛ makonya 27 angels. 27 angels. Mebobɔ mu din kyerɛ a wo yam bɛhye wo. Yɛmmobɔ mu din saa but Michael no, wohu sɛ wabɛyɛ familiar to me nti me ne no di agorɔ. 27 angels. 27 angels. Nti angel biara wɔ adwuma a ɔyɛ. Nti especially protection deɛ, woyɛ ɔhene a nkɔ ne nam baabi, woyɛ sɔfoɔ, woyɛ social media blogger nkɔ ne nam baabi. Bɛgye sunsum nneɛma dware na wo social media no koraa no wompie. Wompie. Okay. Abusuafoɔ, um, kae sɛ me din de Adu Eric, wobɛtumi afrɛ me Pɔpɔ So. Me ne Sɔfo George ɛna ɛnɛ yɛhyiaeɛ. Black, um, Benjamin Padu, saa nso na Daniel Kumseh, wɔn na ɛbɛboa yɛ a ɛnɛ yɛde dwumadie ɛde brɛ wo. Dasani yɛbɛsan ahyia na deɛ atoa so nyinaa yɛde ama wo. Nyame nka wo ho na frɛ sɔfo nso na ɛne ne ni nsawosoɔ. Nyame nka wo ho na ɔmmue kwan ma yɛn nyinaa na bayie bi a ɔne yɛdi asie no nam Sɔfo George so yɛne no nni wɔ Yesu din mu. Yɛde asi dasani yɛbɛsan ahyia.